pe na mumo na date nto se ba umia e be fa kunya no me say sisu pay na mo date nto wa weni a denensi mo me shema so dan de ba umia si akonya so asam ne be ko Supreme Court me say ya declare se ba umia weni a and this phone just said that asam ne will go to Supreme Court me say mo date odinfo bi aso ba weni but me say me dia no dia ba mo agye di say asam na me ka de no kra de say so mo weni a asam ne omo ntiase asam ne be ko Supreme Court but enkosi aga ya declare final declaration was sunsuma wie enkosi aga ya to abana wie nso enwie e say address say issue we asofo na mo be share control no momra ha momra azuka braha osubempa bra sofo bi a wo be share control e wo Ghana ha e bra election no e be ba so bra o ka se nyame se e hwansi form explanation ben and our deba explanation bay she nyankopon wo ho mani panyina nyankopon oho emani panyina se wo fa nyame se wo de ne ye adwuma se wo ye sofo a de on kan no memeka menyusu wadwene enkase nyame se menyusu strategy enkase nyame se causing fear and panic no ebino no the fact say utumi kasa eka twi eka okrom kasa ema kon hu tintini ba etiatem no enchese nyame na de wo ye adwuma tienie the fact say utumi kasa me kese me yesi enchese nyame ena de wo ye adwuma mo be kan say ba omia be wini ekosi sen Africa do usubempa wo se sofo ka kire wo se obekọ abrochire na ni passport a emmem na ne nyame na oyi kire wo se obekọ abrochire na oyi kire wo se sen se wo hu akire wo hu de eba nyina hwe se nyame nsoma wo na wo ka obegu nyame animu ase wo begu hu animu ase nye nyame na obegu animu ase wo begu wo hu animu ase enye nyame na obegu animu ase. Imagine say wosi baumia be wene na isi se baumia alusua. Imagine nipa dodo aji wudi a omba sore gina kase de bi chinchina baumia wene unim chaos e be ba oman ni mu. Enti se nyame nyi bibi nkyere wa monka ma no ntum. In the name of mehunse nyame se Azuka okay bi osi baumia be wene hands down baumia wene a enhwa sore dan osu bempa osi baumia be wene sofu ikura de hwe atendi odidi ma me hwe nyina moka ho na nipa bi ani nye nyamesom ho efise de nyame nkan no si nyame se ebe wiase no na wadi tro sofu a wo be hye nkoma fa elections so hwe se hwansi fom nyame nkasa ya ma mo nkase nyame se obetima kire wadwen because you nipa ote oman ni mu se nyame nkasa ya men kasa enye se wo ye sofu nti bibia free nyame o obetima kire wadwen as a human being ebetima bam ebetima hwansi fom ba wo kase nyame se na sa mamu a nyame na di tro ana se wo no wadi tro nyame wo ho mani pa nyina ofa na watafere ho kakra tramwa na odi ato ho na modi nyame no hye mu minim na tramwa mo amuntimi nyinto ho mo so amuntimi mmene munti nyame di hu agufin nipa bebre kasetia nyame because of this onsoma mo na mo kasa politics it will expose you politics will disgrace you say nyame kan now can it will disgrace you it doesn't mean say asofo no mo kan say mahama we ni ebe mu no nyame ne ka kire mo predictions wo ho me abatu yi me ka kire me bra say je nema ekono mahama be we ni boom ama wo ye ho hwie nyi ebe mu it doesn't mean say nyame ne ka kire me
Nti asofo no, you people should be very careful, especially mo nyame frɛ mo na mo de mano na mo kasa de mu bedie no. Yenti ameka se de mu bedie se nyame afrɛ nyame frɛ no de me de minim se nyame ntwa tro but wo hye nkom ne ehwansi fom a that means nyame ene de ma wo. Thank you.